na no matram konya hemanfo ni nyina no omonka bom ko ye fense Queens Mothers Association wono na de o ma no sa president e wo bia ye fense eye Kwamankese honomo nana ekua enyima ye otoso miensa e nana na ekasa yi nana nsi na nsem wo se no wote wono mo abonsa kwada bi afupe banchirede wala kofa ba na esomu e ne taso manfo hudu nkwada no enkwada nso be kɔ no sabi wo manfo ekura no mo ho efu nkronwi no ya te se nwi kura tuntum bia mpoma na nkampese bia akwa ya kono tintinfo no omo manya 13 14 15 ekwa pin bia be 19 18 po de se ne bia umpo de wanyini kakra ne sa na gidie pass eduru ba bia ya na se emema ne bi no ni titiri pa ne mpanifo no wonum no omultimi ko hunto adua bia chi no omo sesen kwada no no omo de sika popo kwada no baji sika nete so omo nkwada no na ebisa na nanse de nturo mi nkwada na wose hwe ese mpanifo bi wono mo a omo se nkwada no wono omo da etimi ma ayem kura sei no eda ho utimi twa to spede de na himase ebei ye no ane se na amene eni obi okwa wawade ye wo wayire wo ma bi okwa mpa ne ma no wanyini kyan kwada no okwa akofa no woni ne da se akukura ne nyankopon amfafi a wani bete no sa kwada no wafa afuro wonya fa afuro se akukuro oba kura afa de enti se Jesus na wokwa suku ne gisi wojai SHS nso ne wani nya din a agi se wojai nso no ne kamia se wodache pa ene no so eba na wie anase bia wodache no ena pese otwe ede kwa akire eti na nanima ede sa afutuo ne kwade ama emema mo so sa adwene bone no aba bewura mutiri mu se mu a adwamamo ayemo de echa ta adwene mu nyan na se mu anyan pa de a woni de obesusu se be ma bia obehya kwada bi na one ne beda na tesa kwara no befa afuru a wo be wadwen se bia wo nwade akwada na se wo hwe no ebe yanke yemfa hama ni se nka yemfa yi pinch back rant out ni anyu ntɔhwe no nto asese ni mfa hama no mo bosu si ase de ye chi ayabo efan so odwan na sa ponche ni asa no ni asa mema no a eno nso betima ba ensa na ho e de mema fufuro bi a sa adwene bone no nso abo omutiri mu ye the pad na ekoma nkwala no before omo ba ba makwane na ko omo so round akwa church no ma bi so se de be ya omo behu education no yase wo mo ehu sentra nam so se wo omo ko school na se de omo be si atwe for teenage pregnancy because this year no omo ayeldo odom enti Sunday now omo bedu ye na ba ko wo ye Akoma FM 87.9 Tuesday ba ko wo ye Wednesday ba ko wo ye enti anokura na aka makoma o se mitimi gina na me ne mahemafu ebo nkwala no emu omo hu se awo no empa ho dia emema no eye no enye emwa Ghana ban emwa Ghana emaya because edi akora kete oko school odu bebia na wanyem wo ba hwehwem bebre kura no empenifo ina di sa adwuma no owi ana waka chansa mo nka oka obewu nti se wo be ma no wo kwa kofa kora no so wo sadan a o se wo se sa wo wayire a eni se wo di sa adwuma no ena wo kopre ho asam so ko di sa adwuma na e wo se wo tumi sha kola na kodu bia e wo sanka na wo fo behwe na kodu nti so be ma wo di sa adwuma no ni enibri akamenti ni titi se ye castration wo mo ebeboa di obedi sa aboni bia no su akwala bia no obi beye na no mememe se de beya o mehwe no o ma de tika 1 2 na wa pam no o hu ni bia mu mpo ena obi so wo a oni ni nyina na wo classroom ena aba ne sa enya ba ne sa wo se ono abaya no o ye drop out be ma no be wie ne dia no ase wo o wie kutaneka owu ga no kwa chese owu dia o nsi embu oba no ye eba ni sa na chese wiye no na abai enti we ne yafutuo dada hwemase yensa yensa mema na mema timisa no sama ne ye besamo na sa yi se utwa ne ntɔhwe no no hwe ana se yi huma ne fiwa na mo ha adwen dodo mo ha adwen mo so mo ho gi ase ne ebe ya ana sa nye ye besamo ni na mo